Eba ye mamunyina ha ye sanso emamo akwaba eha eye AGYENKWA 101.9 kasafidie so ebrosom ye memu nsam ne nkrofo ma so de ye nsam trafa tempenten kwa bo na masamufu aso ne so no yensu ye gibredi mu nchiremo asomo awie yesomo afi so amematel junction tobinko abronsa tintin ne mum abefo kwantempo so no beti ye nka ewo www.agyenkwafm.com atinkaonline.com modernghana.com and listen to my radio.com honyina no ensemi Echegu ewo ho information centers are AFIA and KASIEBO no edosum asumdwe radio online we nyina hini baba information center ewo medmamo akoka obofo ewo boaman calling FM aguna swadrom finfin mountain Facebook no AGYENKWA FM kumase 101.9 na YouTube no eye AGYENKWA FM live and somebody be sumu word adwenkyere be ba ne akenkan e de amount ye be koso so ni de kwan so nsam na de ba no manenya ketewes nya dodo rere bia kasa twie kasa bro na wayi de afri mo enkongo fa mfri baabi emfa mra yense yenkenkan emmam enti normal test line no 0204 905655 0204 905655 and somebody sum wawie na edi mu akotene e na didi suyi adofo Ghana mampani dada John Dramani Mahama ena sabre de wodi abobo wo mampani na adoda nkwa akufo ado kasa wakaya wade ko French na se kire nyina ne se sika empedede la trailer mo la puila push na emu nsam no wone amanyoko num ni pa bi ni Ghana fo bi afrase aka ho asem a obetie enkyerkyeremu na wiei na yenya ne ntia se sabre de aban no gusua yentotuere nyina na yesa Ghana sika sembe gina yie enu nti wono de tax foforo miensa bi e ba beka ho ye no no mekọ ma se odwafie ne akwakwagye atum wo hono na no na owura Mahama ayarega kasa yi a wotwem se endi se amnyeko de bio wono mo saka kire Ghana fo nyina se sabe wo ye benku ade we ku ade wo mo nyintum na eno bebo ye pama Ghana ekom atumi ahare yen kakra arafuo se wo mo nyintum na Samuel okudja to black one of tom na shebedwani ababonte no so kire mu atrese womwa de soboa ne babo wo dom kuma na wo manim na shebedwafie ni senti ni se eye wo mo na buaye ama soafo nsia mampani bo wondi mfre wonom no ye gi wo mo tumu na ni nyina ko firebai eye nipa dodo ye adwuma e wo mampani atena ye ho nsem abeda bedwasrede na Bank of Ghana so ena ebokokoi wo mo kire se Ghana fo enya hwe ade bi ho no ma ye bu ye ni guso na emwa ni nyina ne se wo mo hu bi no manya ne ntia nso se de aba so ena Ghana fo ye se behwe na chesenka yi star bayi ye hampesa hodo de akwakoche na ye ne hwe so mfa flowers bi ne adekwade nkwankoche na Ghana city no ene de design ye chese de kwakoche wodum sitia Ghana mra enu nti no wodum ede ho nsem ababontene enu danchanya ekwan ban ne befa so a ye bete wonu a enum eye nubone bi ti se cigarette nom 55 nom hwan nom omo chese se de kum nipa afibia ye kan akyere wa bejo nsem enti kwan ban ne hihye be na mpanifo de beto no mo a obetumi de atesa de no so mu nsem ne mu nchwechwemu Peter Besma Kofi wa kyere mo ne hwane ya yo na kejetia dwakese ye kejetia Dubai ye ajato mu anano ahyi ye empanifo guso ehwe sansem ne mo na no na hye ye ne hwe nkronkito mamu so won ma pa bedwako bi se woro mo enhwehwe sansem ne mu ameka sei wo mo afondwumadi ase ade ekoso bia no ye de betu dwa arafo we yo mamu nsem ye wi abekwa aboro ne nsem tew wodi wani cho Uganda mani mu abila woro maji atumo tia eye LGBTQ+ and I'm sure my community na wo ho na wonu mu ye bie no omo chese di hu bua abo wo mo opani ba ko abekasa kire phone calls ne messages ya wonya free safo a wo mu di wo mu trum ene wo mu baabi no na emu nchechemu a wode amaye no eno so ubetie bi se Uganda fo
e de ye adwuma Ghana for ye de ye ntumi ana e ya sense be ye betirem yo ye de munchiremo e bebe busuafo enyumekwa bi na ehye ase na wie yi Dr. Frempo Amanso Tetemofra Herbal Clinic Sebra na yade bi aba be hye so wani won so ano emfa emam sansonso ene ebekọ akwakopie wo lufa tablet ne suspension malaria aduro enu nti se twide yade etete wano ope enu abim na wanonom na bibia so akonkan wo nipadua ne mum e de amount Emsa Construction Limited waba madensie ayefo ayakono enti woni wonom enantie na wonsu dan emawo Skin City Laboratory mbeboa ama read na to so trontrom esanse video ho ye mone mbokwa Master Joe e wo New Engineering Works wasebram na air conditioning siesie ema na wie mo ye hye enu nti ema so ngofa nsan bia emetingu widie no eni ema ne mehawo sanso ena dusa herbal product wasemadansie nie nunumro ni bi na hu nipadua ni mom na ayaresa enya wodia Entrance University College we fiase admission ni kwaso enti gofan krata neko hua de akwagintetie e wo nufremu Alhaji City Base we ni hawo nyina da fa bedanom esanse ebasa yesa ni yade de a wo yemu tatashe obesa ama ayaresa ayawodia Twin Powers esisunsun nsem fa bedanom hwan na edi wani wosunsun odi ba be ntafo 2 minutes sunsun ewo mu obeso ni nyina no e de amount promotion koso e wo Prestige Electronics ko na kotade ni enchiwade emfa enka hu Amagashi Spiritual and Herbal Clinic Amagani Amagashia eni ehuna magahoho enti tumi be no se nani eden yade be no se nani eden kwai na ye mo no bongalate emfa emaum Isaac Paint Enterprise paint makuku dam na hye yenkwa na sebeka bie paint mo asorte Swift Go waba amakwani abedie ayemre enu nti woni won enante sanso ena bi national beboa ema sikasam tutu nyina so atumi akonkan e de amawo enti woni won eni kasubom enyumakoi afoforo bi ka ho ena wiei wonom ehso yen asene asomfo yegibre na kasie nchiremu yede asomowo eyeme nana amaboachewa meni menuaba the finance minister AFIA AKYEA BRODUA AKYEA Midibewum Muna yade to musui Ghana mampani dada John Dramani Mahama Uganda de Skronkro na ekasei na wode ensem bia mampani dada John Dramani Mahama oka ebewie mampani na ado danko akufo ado nsem wode tu dwa se sika empedede sika wompe noise sika la poa la joie la passe la fasoa na chase nsam na doso ana la fasoa na yese ede ane no se French kasa na yeso okay chase sika mpede do se han ana ne Ghana fo ba ye adwomtofo a na omode ahyem siniyifo a na omode ayisini de obota kwando ohwe ne yonko de hwehwehwe sika la pasoa na nwan na wode ase ne yonko ani ana dede mu a na we na mampani da agusu a wo bo apro ewo di bra wo peso okura mu wa ndisi amanyoko no nam so e maga na fo nya ne mugide se wo beye bida enti wo bekoso atumi aye ama ye krabehwe ewo Ghana ha na ASEBO brako amakasem ana wode sansemi kwato dwanfifi mantamo an wo chese ansa na mampani na adodanko akufu ado wo petumi no wo hanuma no obunkotoje Ghana fo mo nso menhye na me na nado danko akufu ado meboa magana ginane na so mebaba ye Ghana yie na ne dokono kura wo bakono no ne Ghana fo bituo no mudi dokono pani no ato na atua no na wano mu bisa no se me wo bra na me ya kwala no manko suku amfro pasinya kada me kai na anu bia ye de mi ko suku na mi suku ka se ye ana me papa fra taxi emu obefa me koye erupa na manfo se na se wante bre etudu ebebu maya hu ye bre obetete ya pa bi so o sale o kan chese wo be ma brabo na yesa na die ntina da na achinyagye na ode be ye mampani da gonja de sekonkro kasa ye mu no wada sansem poni trimu poni nsem keka mampani na adodan ko akufa do be pa de waka no senya woa eye wo se na etu ama agere adere me ka cha mu se papa no wanya bi da na so be hwe nso so ye mfa mo bra en wo ba prami ya so na hwe ne agye ani so wasi so wodi atam wanya hwe eye ye ni ye pe
ene ye kofa ne betena ye so ene wasi sika mpedede ai papa itu bi joka je sika mpedede ayate na nchen wo begidam na Shebedwa fie wa bra na odi so na ebe tu dwa fie twa mu ni musa behuru Ghana fo aye ne za se sa and watch say wo man pani ni papa ya agro na ni so se yie na wontimi ntoto na niema adie na wo se eba se Ghana fo ye kasa ana sidi no ni bufuma na te kofo ma dollar bono ye nkasa de a na ekosoro eti yenya kasa wo hu owie no se Ghana fo se wo hu se de mampani eguso a wo ka ne nsem na wo toto ne niema no aka nsem bia ma betwam no ade di pefesa papa no na wo ntumi mebu Ghana na mom president no ena no opeso obeka bi hwe ena mpa wa beka hwe no obeka hwe ye nyina yete ha wasi wenye de woso obi ka kirawo e wasa wa wotena se na wo diagnose o man nani mu nsem edada no otutu bie bene ma ne hye na ye na hu se papa no se na nsupa bi edibu man eni ni mu na mom de woni mu ene de ye hune mampani dada gonja se konkro bo apro boni mu ene wo de sansemi eto adofo a ekochia no emu na adofo so obehia mu anaso onhia wo mo no yenko na yenkotie ene a yachirigu ahoma so ne bi ya say oh ya rebi e by COVID-19 ena ma anyoma ye de omoboa na say sorry ya say abrofu bi Russia Ukraine omo okontokwa enti omo ntokwa ni ti ena anyoma ye de ngogana nkontompo anya no kreda ya nyankwada na yemfom so ne de afa de say ya yemfom so aden a yenkotia yaka French ebuye so l'argent n'est pas le bruit ese sika MPDD enti o mampenye ka se Ghana for ye kasa dodo ye dede dodo enti na sika na dwane enfi ye man mu hey ubebu kutoje epa ye cho no ene de o se ye kasa dodo na sika MPDD enti enye obia ok brofo Queen Elizabeth brofo ne bi ena itimi bu o man nanu me video bi obi ye o se ye Ghana for de obi bana o kan sa brofo ne bi obeka sento so da nanum 777 sa brofo ne bi what a solid fine economic team. Papa be ya kola no opehuro no be pehuro pa we woni di agona akoto bo na say ya de obe yonto be se atumi wasi nyo bia o ka brofo te se Queen Elizabeth enani mama mu brofo de se brofo ene yemfa mu man ena ye kwate se o kasa wa bro kodru mu e wa sebu abra kwama kese 50 months mu ene yetie ye ebusuye ye to akase ne so ewo ensem fufurumum na mrashebedwani a wogira mu ma adehia wonom ewo boko central abatom pesua no so eyowura mahama ayarega na wode atodwa ye a wo kira Ghana fo nyina sese sedie wonom de bill fufuro bia ba beto mrashebedwa fie ye no eye revenue bill a mo e hwe nim so mbegi atomum na atumi abo ye na ne eto hodo Ghana fo etua no ebi atumi asan beka hom na wakacha Ghana fo nyina se wen shonshon no edisem ne kona sanse agina yedom kuma no esi agina se sabe wei wo mo nyintum na enyi ntum china enna Ghana fo bi ka se mu amua bio mo sabe kanka mane ngo mutirima no si o wei enkwankwa esa na ano de no won se na ho a ena wa sem se ne mpanifo ka ye no enti wei de mo fa kwan foforo so kura ya obi enti mi mfa kuntuna se enkwankoto aba no na wo kyese kwan befa so ebi ni se nyese bia kwa kwahye gukwam bia kwa akoto wenu a parliament wona ne bodi a enipa somasi wogitum ana wonyintum ka no obi ante wo se megitum ana menyintum saa na bebobodi a nti wo se de omo beto aba no ye friend of voice vote wode wone ena eka mo manfo nyina atubie atibie tinyense bia wode wone no beka ne mienu ena aka se makoto asa no ana maka se no se bigitum menyintum da bi yenya ne saa enti wo se we beboa yie pam na ne nam so a wo se NDC amnyeko na si se agina ye se saa revenue bill ye be mo nyintum nyina ayetiawa ene se Ghana for bre Ghana for tete enioma ye de ama yen tax
taxes a yetua no edoso no do na yeka no mujira makabia kira ban sa ban no enka won hwehwe no de nyoma so woma nyoma enkofom sika wo sɛ no enkofom nanso wono maka kan komo kan na nkoti ya nka bi nko megya tum nanso aso mo ka bibia ban ntie dia ene no mo makwan e mato foforo e meda Ghana for so owura mahama ayarega. We are listening to Ghanaians. These taxes were brought some time ago. One of them has started back November 2022. At that time, committee might have a different view, but our position has evolved. And as a caucus, I know that we are opposed to these taxes and we're going to fight them. So if you look at our proposed amendment to the bill, which has been advertised, will be taken. Then our position will be debated and vote will be put. The matter will be put to a vote, and then we will vote. And it's going to be a voice vote. If we are not satisfied, we'll call for division, and then there will be a head count, and the matter will come. So we're very confident that all our colleagues will be in the House, and all of them will vote in line with our position to vote against the bill. Ebusia ni eti ye owura mahama ayarega ene wakasa ya wo twemu dom kuma na gina ya sese ya no won masan esi edi afa ba fofora na se revenue fofora eba no ho ene mo e kire se eno na nkaban e hwe anim se nkagya ya gituma afie besimu no ene esempo efra afie mu enkro no anye kwa na afie bia na betimi aboye ama yenye sika 4 billion Ghana cedis and I say $4 billion Ghana cedis cedis mu enya dollars ya senka yenkwankwa gi 3 billion bia enti eno betimi aboye pam ye sika samatimi akonkan nanso no emfa hu se betimi aboa na se emwoye no wọ́n mo kire se aban na tete nneoma so a ɛhɔ no mom ebetimi aboa enti kosi se aban no betete sika wɔ sɛ no so no enya dia saa ba fufura ebayi wọ́n ebegye atomu Arafuo na ye ka uso gusu tie awie du miedu KASIEBO wo AGYENKWA 101.9 kasafidie so na wo de wadwetwe ni bi be fa Facebook eya AGYENKWA FM Kumase 101.9 na wo bi wo YouTube live eno eya AGYENKWA FM live na wo normal test line no aye 0204 9056 55 so AFIA 27 so e the amount North Tom Rasebedwani Samuel Kuja Tabla kwa babonte ababa mane de atodwa atrese wo de sobo ne babodom kuma wo manim Rasebedwa fie se wonu ka wubi nti ana ben ya yiri ni pasapo ewo amanwasam a wo ye ne Ghana wo buo mu ana Samuel Kuja Tabla kwa to aso akyere mu se wo hwe enei enipa be sensia Ekwaba asama mpani apa wo mo etim na Sebedwa fie nkom na Sebedwa fie nkoto wo no so abanyi wo ntum wabra enchichaye wo nwunyina ne anototo wo nwunyina awie mudie no ampani ampa na dom kuma yi bia hwanyame anim bonsamati kopo na ma akwa akwoto aba ade afoa asoafo nsia mampani ayi no so wose nyina wo Ghana na Ghana fo tempeti nkwa ne Yesu Samampani apamfo ne do sododo emwa magana no ye huntime heha osikasa ne ntutu ye mu etisi etete niam so de anka wonti ni nipa woni omo ye adwuma no so aswe ni bo se yanka betuma keka bom nan so so mampani afie de safo yi ba ye aye dom kuma beboa Ghana fo na dom kuma atumi agina sigina ya ebema nipa na kwaso na do so na Samuel Kuja Tabla kwa kasa nyina ba ye ewo enra da sama beto odwa se wonfie pinu ni aduonu no mu no na wo kwa mampani atena ye flash staff house ho na presidential staffers oni omo ye adwuma eye ahankono aduasanan 934 efie pinu ani aduonu ni mu ebesi efie pinu ni aduonu ba ko no omo gya 995 na chese wo mu do so yiye pa fiti sabre na de besi afi apem Any aduanan watwe 1048 staffers adwumayefo opepa table so cry staffer opepa mampani twu wan staffer okoya mampani breakfast ay staffer and egu wonom no onmo kenkan tete bi firi mu a emfa na wogu so woto aso no an wo say eye dom kuma na eye wonom ho aboro eye Ghana fo aboro se wotumi gina ye esi se gina ye no Achese wonu mododo eye wo ha ene aduasansi 136 MPs so omu si gina yesa aba no mbato atia enkanya ne sasafo yaji wo matum ama nra da sa edin we ni nipadodo we so won sama be peso wo so okọ na so a onna enti wo ka kire wo mu se
eyo na aboa mama mpani edi a dream ye bukata ye fragadam and wode yawo ehye Ghana fo akoma mu ade bechi ade besa bia na wotre se wode yawo de besi na fiti da abato no ko so na nyankopon pe nukura ntie no wonam sososo manipa dodo a eye adwuma mampani atena ye wote a ampa na ye mahyew wasi ano soso mu gire mu etre eye section 11 our Presidential Office Act eye 1993 Act 463 so and omudidi se adwuma na omso omadi enenipa agitwi abodompem ewo fie ho a taxpayers money eni editua saafo yika a wo kirekire mu abayi asoafo mienu ewom Minister of State and social nipa say 9944 senior presidential staffers a wonu ye adwuma ne appointees 300 adai and was in ho dwiri na ye na ja so onu ani dom kuma aboa ama mampani botaye nani so ade huna wo so wo se nipa ade abu man no ampa so eno ena oye samalo kuje to ablaka wakasa pi e was asem no ho ye to so na ye ko Bank of Ghana warum akache na warum ba Ghana fo nyina kwakwase Ghana fo enya hwe yie esanse bibi fiase na ekoso na so man seche na ka be wiase no na kwakwase normal obi aye bi ntimi suminya bim enti warum ka twomanfo adwesi so sa de no ekoso no warum empe ni nyina ne so mo hwa hunu sesese no de abaso ne se ebia wobi eye hampa anase bukai na nipa kro no Ghana sikai ena wo mudi siesie e decoratie na wo kire se eyade etiamra enti Director of Currency e wo department anase Central Bank ena edi sansem ya tudwa Owura Dominic Owusu ena echechrem se kobase nipa kro na ebia kwaye hampa na hampa na de kwakwache no basket ni mu no wodi CD bi na hyehye ho decorate a eno ne yeso mu amna no bedi nyonyon sanso na buka ye flowers a eye a ye hyehye ne kama na ye de kwakwache yetime di che obi se bia waye bibi ne wadi mu nkunim e bia ason da mu ye bu obi abaso anase baby bia da nipa bodwa no yetime di bi che e wo honom obi kwakwache ne ndofo de se yi star be nkofo kwakwache ade a eno sonso mo di bi beche se yesu wu no mu kwakwase no sonso a wonu betime di bi akwakoto ne naso ni nyina mu na wo kire se wo bi nsi obi kwan se emfa flower anase hamper enkwangote obi na ebom no ne de ya abaso mu siesi a Ghana esika sidi na no kra yanim esidi papa ena omo de ye de wonu se do mu kanyan se wo mohunu se esidi no mo de ye wonu mpesa enti se wo yesa na se show mu a emra ne ubedi wo se sidi no adwuma sese ye se wa amma na anya se adwuma na se wo dane adwuma na ni pepepe yetimi bo kwadu ebisa ho nsem se adanti ena sidi wudi ye bibi foforo e wa bra eni kwan se eyesa enti wonam so asre Ghana fo nyina se sisi ade de omahu no moka ho asemi etia Bank of Ghana policy enti yenya hwe yie nsɛmtwerɛfo yenka bi na entotemamufo asom se bia na wotu awie yempo wadwabo bi ɛna yeye hampa bi dia ma yeye buka bi dia ma ho ɛna edi bi siesia menua odofo kache wonum so munyai esanso wo ba fiase ate won ho agumontene so ye kobase ehu a ye bechew amemra no adi nse ne ese wo se nyina nim se Ghana esi dia na se sika no na adwuma eye ene se wo de tode ana se ye di tuaka na adwuma no eno da nchen a enye bibia bio enya achade se ye siesie na dem de akwakoche obi da binya sa na tie so de ye bibi fufuro na se ne mudro na ni monyam no eno atoto na se enti wo mo nam so sansra Ghana fo bio se wona ye saade ni nyina no wo mo enyan wo ye wo no mo kan wo yi no so da nchen a se ne de beto so Ghana fo bi kwan mo fa so mo krasi di no eno so ha adwene ye pa sanse wo di sidi ya ne so wo mo no wo timi yi sika mo no na wo di chiaka e de ama obi wo de foka e chia o lorfe sika na efe wo di chiaka nyina no eye wo ya nanso ebi ne hunti no de aka ne mono no usika esan e na ya udi sika mono de awoji sika edi ya no amoamo na posa ne de ahye baabi de awoto ade edi ya no amoamo de ahye baabi ye ni nyina mu no enya ade a eboa enti wonam so de futuo pa na ekwama Ghana for se ekwe fa so ekura sika no enye enti na da bia na sika no atete aposa ayetantanta de mu obi a e na menye
ena menye na di ntokwa bebre ena eba edizisia de Bank of Ghana ni abrede ndende sika nanka se nya bi eni ababa be se bia kwakoto biagu enti mu a mudi sika ya bibi foforo ya sika se de sese wo eye momfa nye no worum ebe kokose worum ba se kakai ye show mu a emra no ubedi ni senia ese adofuo na mra ne wudi ni saa no na ye kwa akontabuo ane ntotoya empanimfuo buo ede ababa to dwam kwantrefo pani ede ma ekua yefra wo musa Institute for Liberty and Policy Innovation omo de ato aban nanim se won penhye ne ntotoya ni manimu ye baboa na tinipa eye Tobago ede won muti na nanom nsia de no so anya sa afibia enipa efirimuo baye se empemu nwotwe 8,000 na Tobago ameka ho asemin cigarette wom Tosca wom king size wom 55 wom cigar ne sa mo pipes na mununu mu no ningina wom sa musie kwada nipa dasani mu ene wosan kura de kwapias egusuo ye ntwtwa bia no ase ho wo beti pay wo ba yare obedu hospital no yes wo yam niam nyina asai enwusi a ewa abontene no atumi abo awro da sani di ebodi mu widie mu akwaye honum nwanwatu ama ne bibia ho ahye enti yade a edi enya na etete ye ne a okiremu a ensase ye soso ba akokora na wo bu akonta no de nhyehyɛ ye fikɔ won mu kiremu a enkampanimfo hwɛ ama womani kwa ho a ebeboa pa wose ewo nhwehwemudi a akoso no ada di pefe ama yakwanya ama yani ada hose wose yehwe na anamotuo bi wose yetuo na nipa enam saade ne sufiri mu no wonum afirim eti ebisa se ye bejai kra anasi ye beye nade ebisa de anopa na ewo woda obokrata ni mu se ye de tuo bi betototo so bekoso amabo na akoso dipa nto obi ka so obenom ayeda ni obenom enti yempenhye ya ebeboa ya nkasa yenko na yentie Peter Bismarck coffee because of omunya addiction and I say omuntimi enjai ne nomuni ntinu eya progress eto no munyina no entimi enko ne nimu sa do say Ghana abon ho modern etumi reduce ne tobacco use and I say send cigarette use no abafam de I feel from 13.4% to 11.7%. A very good thing now so problem oni ya ne say nkofo na omanum cigarette na muntimi enjai wo na omu ewu say ka say about 6,700 Ghanaians ewu afibia wo Ghana ewo eye cigarette no ma omonomo no eni ntinu aban so de hyehyɛ ato ono ya sisika bebre a yentumi so entu ase from 2000 eni ntina ye ka se NDS sade a yemfa different approach so embra eye friend no tobacco harm reduction strategy eye policy based ntin anka aban no enhwɛ ne aban ni bi aye te say Sweden UK US ene New Zealand ne omaye no ani Switzerland ne omaye amde aboa ma sa strategy no reduce the tobacco use and cigarette smoking no abanso so enhwe in context ewe yen culture mu because o hwe eye northern region kra o kogya ware a ye de cigarette eka ho ema se ese wutua eka eye aware nyama no FDA ebo no modern sanka obe yi sa reduction cigarette ni efi eye aware nyama ni mu nanso ya ma still no eyi still northern region no omoje cigarette efa aware ho adafo cigarettes and wasam and walking na emema na nomu a na me ho meti okwoto so ba nomu na yoyonko ba na wra ho wan fari nsuo enunko ani wika anika bia wo be so mfre ni we base a wode betena watwene mi na wa homeso a be yesima na wajamu ababonti na bi ni nam na sum ni hwinim na num wonna ni kusie so na wawu punu ho se kusie wa asasi so enti ababoa pa e no mo kyesem ewo musam panifo ye nhyehyɛ sɛ so betebate sɛ ni emiem na nipa efiri mu no afi bia ano ɔhye wokɔto sɛ obi akɔ ami aka kyɛn sɛ de aduro de wu na abewu ɛkyɛ sɛ ɔyɛ mu niema nyina ahyia yɛ tuntum ɛnam cigarette anom ye na wokɔ ne yɛ bisa wakontabu ne de firi yafunu mu ɛna ɛba wobɛka wasɛm sɛn emu nyina ahyɛ de na aka kyerɛ nyame jawate na wa pomde hu hia ze hia wa miamte hia me pa wodi aduane pa so wo hwo hu yie kura na ba ne sen na wo hwo hu yie adofo ye to aso
Or Chibisa, or Chimane. And what I say, crowd on bet you. A jay. Over Facebook now. Eh? What do you know? Miss One, woman, Antony. Woman said, aha, we are no harm say. Now there was one. Now, one day, I'm going to so microphone autonomy. Cigarette and shisha. And a cigar. Cigar, no, don't so to be say, and what we say, wait. Ayo, microphone. I suppose you go. Wait, or no ways was all you. Yeah, we are for what I so we were fat on the yes, a carbon abefi. I was saying yet to AKYEA so ever and some food from home. Now, I say, in the Shem Cronky to a more so much a local government ministry, no. What about one amobi? Nina no a KASIEBO Jakasia. Yeah, bear now what you mean in Tamunie. A KASIEBO Dubai ho a jatoy ma. Chese baby a she a brother Ghana from can be ancient more bet to Janum. A year a Santa Madi Shana Ghana this year one. A son say a jay, ye see yen shed dead Nina, he be a that. Yeah, Chese will be and Kabians will be a shukra, quite fast one will see jay. No bianca bisham sa some sane besie nanso enyasi enunti aka ho bie e ma meka se bia pote cry hwahye yenom e yade ampanimfo totum a obi enko e no bi emma emfiri honom na na hwe etu anamon ya wo twem se sansem asi yenom Ese so mu fiase ne nhwem bi ese fata no wonom ye e de fa ho na tumi aboye e ma ensem bi sa wonom atumi ahwa no dache a ebi nkonkosi ebiom na wo che se wa pa ba asomfo bi ye owura Edmond Kofidofo e da wonom ano amenam so wonom akodwane mu e do mani krotwa wisi akohwe de atwa mu na wo che se na no wuku adai e na ekuai wonom ebo wonom atenase ye Professor Theophilus Agyekumi e da wonom ano Department of Construction Kwame Nkrumah Poni mu eho na panin odini queen sanso so na ofofora ka ho bie private legal practitioner Owura Francis Kofi na ofofora ka ho so real estate consultant Owura Kofi Ampon na deputy director general Emma Nadmo Daniel Kwaku Dente eka ho na ne krakra mu no Mami Emilia Ajeben Boche wano so na ye secretary edema ekuem na ahweya ehwe nkronketo amamu ni mpunto so swafo no abedi akire Owura Osebonsu amwa na edit some to dwa ye wo twem se committee no worom ehwe anim se wo modi mu ama ne bobeba wo do beduadua mu asifam ahwede nam so pote ma kagetie adwa yi a yesi ne fufuro yi a chese obi anka bi hyemuei eja eto honomo worom ehwe anim saa afa wo kire se bra worom apa bedwako anwom nko a na etu saa na mo no Sansu na Kumasi City Market Limited. One makanifo bi ka ho. Ya wonom etu sa anamoi. Na wase bia pote yi omudu omani abota wonom eba be penhwehwemu anase adanse bia firi honom. Eye bia wonom si dwa no, womu de chese akade bi hyehye wo sabe ye bia ejebi ba beto honom a ebetimi aboa so anu ntentem de na asie honom na afa CCTV room eno soso no de na asie ni nyina mbehwe apadanse e de afiri wonom no betimi aboa yie ama wonom findings no etimi awiemu die anampo no etimi aso aba e de ama wonom etimi kase ya de mpanimfo e ka nyina ne se wombota yenti ya wapa ba asomfo yi so omunye san hwemu ene se de nam so ma kage tie dwakase ye kage tie Dubai jato mu no wonom behwehwe na omahunu na wonom aswa no sabi ya dachi bi asem sei ebi enkonkosi bi abajako no worum afiase eye worum adwuma na ntemtrafo boy ya sanka omu dika to ma no se ebi dika ya omokọ honom no ede na omuhunu ye na so mo chese adwuma na afi no mafiase enti brepam no wom de asie bia na se de omuhu bia ebetu edwa ade hyema yenyina we so na yentwe ho enton krama ba ya de mo bekọ amono ne nsem He wants. What's the wedding is it? Oh, you butu ankasa. Messi. Lufat na wajima were you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding were you hospital? Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. No Messi semu huma yeshepe. Linketa what's mikuni. My husband is sick. Hey, Jemo Tonodo. Na basi no yen. What's the water tested positive for malaria? No, na benti no one for ambulance na one. Up ambulance. It's not a bicycle foam. Hey, no, nyasi from No, kikra. Many wedding on me make up nina.
Shantine. That's right. Nearest pharmacy. Owana meji Lufat. Lufat. Entrance Pharmaceuticals for one malaria drena. Inyo. No ye na wanter. Mukuno china nenadi. A brantepa. Ije. No kuniso. Ono pona waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No donna. Mano ne ye donne. Jija wo malaria enka won to them. Lufat. Eye malaria drop test for malaria before treatment. FDA ahwehwe sa edwede nkrato yi ajatum se eye. Ano kwa maji Hamedi. Me pa chinyejefo na namaji Hamedi sa no. Dr. Amagashi na me kamfo de amount. Yade eya etunya de ote Hamaka sa no de Hamaka ye adwuma. Enu ne betu yade na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri nso ase beka cho se odenchama wu a yenyi na tinye maso hwe hunaji atum se. Dr. Amagashi wote Hamaka sa. Eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe ode betu ase. Asma enu so simanum no otu ase. Eyem kro ulcer wode na fo miensa chinyente ne kuma bonso nkronso ye hwia doctor say ne no ntontia waje Hamedi or the trokunkum bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor Magashi ya kira kwan no besa dia maw nsanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor Magashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho sansam gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baby am yemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrada edwedwai eno so fa kwan na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. betu ase amagani Magashi a ene ehu amaga hoho fa wani kire macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edi kosi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a ye po anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544580936 Dr. Amagashiana wa mami ho adwiri Foligo capsules ni syrup your multivitamin fofra ejema mo fani penina iron zinc copper folic acid vitamin B6 nutrient shimuma Foligo brama oxygen aye twiko yemuno eje dwuma yi na honam no so nya hode a ehwehwe Foligo syrup de beda malt ne ewowo no jema mofra Foligo blood building nutrients so won ne pama benefo oniketufo ni obi a wayaya ne ho tono Yankase FD ahwehwe surgery nkwatu mu ajatum seye Adofo ye beda maseni amamu akwa babiom de mo AGYENKWA awia dumienu KASIEBO so na ye wi omani mu nsem se ni ye kwa ama no ne nsem taw se ye de ni kirem wo Uganda mani mu a Uganda man no mra hyebejafo akwa asetena ama asetena ni mu no eye LGBTQ+ wono ma hyemra se wo bia ye beti se wudi utrum wo ye oba wo yonko ba de ne nse wo ye aboa enipa afa wo se dan si wani atu tokuro di dan no ho a wo sa nipa kro ye chewa wo kwadam wo nkwana nyina na asam ne beto odwa sa no wo mana de hye nani agi huridwam wo ra ho so ra ho yie pa a kire se so di utrum na san hyehye wei owura ba ho dia ka nyina ne se Uganda mampani eye Yoweri Museveni wade ne red pen besisuo na afrase na ye adwuma na free sa bele no won hyehye ebeto odwa no opani Frank Mugisha waso wonya so omo chese wo ye gay right activist se wo bi wo ho kwan so opeso adi ntrum a wadi papa ne kire se ne ho meti eto o mani mu no ana o manfo bi sa da odu trum na no se da bi o me mobile phone so me WhatsApp chat me ko na me na wo hono mo anu ya ba ye ready me nya duane ni o mo asande wo hono mo anu ya ba me timi nkwa ya adwuma bi amu o a chese ni se me di bitru me de nsa wo ezese me kwa adwuma mu ani ya twetwe me timi nkọ o cha message so nya na bi nunu o cha so bi si ye mi wudi amenya sa me nsa me cho se bi nkumi ho sa me sha konfu o ho anu obi di asande
ena me ra ho pa owa no obi so de aba ye minya ba bi no mi fie wura tum se me di mi trum ahono mo na we afre no enipa nam saade no so bo me ntrene wo mo de blackmail me ena wa ma mi se ya no me ka chi obi so di trum o ana chese wo chese etete no enti se no no akra no wo hu de wonye enti wonim se obetumi aye hyehyɛ ne ntotoye no bibia nanso so Uganda man penise wono wode wose abayoyo wonsinsua man sa no aham wosigina yo hu bia de nkyere woto ya wo ba asase suoi de wonim ne sa ye wo ne to Kristo ni fie mapa obi so kyerɛ se ye wo ne to nkramofie a ya nkyere ne da biara da so ye be ma kofo yonko be ma nenenna oya ba kofo yonko ba nenenna de wonim ma Bible kra di ho adanse ne so ye be ma oba na aba wa no so opeso wade a aboa wo wonam hwei asase so ne bo ma no nti owo amfom emfra asase so enkwane na wiem nya hwe na de na be so ne mu wo ho anoma wontu ne nam asase so ne de ne wiem nti hono mo ano sore a wonam obedo obedidi obeham obeyede yo enti wono nso so samra ne ntotoye no ani de wo hu no enoa no wagina so ama ntotoye ne hyehyɛ nyina na wodi firi emfie du nan saa di kwesi mfie be se aduosunum na wo awanya mfie aduosunum na wa so hu se obedi obi trum na obi so medi trum wo wonkwa woni utrum kura da bia hu tutu no obi kwa akwafa ato enti mpanimfo ne so omode omaye omo hyehyɛ ya wie na so kura te ne siremu a enka be ya alabaraka wo mungum kakra na sadi omanfo so tete no yemfa hyehyɛ ne mra bi nso so ento ho emfa ma wo mo na nka bia jeli no kura bakwa ne be se mfie nsia enka beboa ena omo se hwe tofe akwa efie sai wo kwa akwadam wo kwa na nyina na so wo mfie aduoso ne ati so du trum na akwadam nkwa na nyina na be pia be nipa biomu a ese wala wuwu abaji do bakwa akwasiewu wo kwa aka se mkodi mi trum ne edim ko tumu ena mi wuye ne manya siefo ne maba be pia amoche so primu wa mo say yes na wo ya ade we akobo diaper ana wakwa me ahwew ye ni hospitals ni bi e wo krom ha mo de gayfo ne lesbian fo nko na ba ho besa mo ho yade na wo doctor we say that nyame be bisa sika bia mbadi sika bia ne edie Uganda fo ani abrepa ena ese nkrofo bi efrase a wono mo ho po che adofo na we fra mo ko frase emra ne nya ahwewie eti ahwewie ne de bio sanka ya ha say ya sa human right for ye bi aha nti they say no the phone so ni ada just kaka dredre wo be ko bi sibo emi nya aduani ni o aduani ni a pe bi fufura ye so onya aduani ni nyina nse na adwuma wa ya abo no ya wusu odi true eti jaye ne didi ewura ne bawrem enipa te ho a woto ho ase a wo mpe na wa ko for hawa ma wo china ko tu afiase kura go fo gu afiase ono so to da bi sai enfo ne nto ba bia wo mo da no akodi wo mo to hwe wono ko be pe ne da ma ye wono ko ba bia abeda cause wo chichichi wo mo da eni akonwa kura ne edura ho adan kada wo chichichi wo mo agogu wo ma o mesi bi o mu na tru re aban na esi na le bebere je aban a wo mpe no kore na wonya wadin so bebo man ho ban ati wade ye bo man mutuwe ya Africa domie da ye so na yesi akwajeje sa ne ma o ya to ne dobo no me enka mo chi bebo ye papa me ya hwade ya pne ho enti se wo ya de ne se nkure se wa na ho akura da ko ba odi ye se ya hyemra yesi mu obi anye okoye mra ne so mo be chew so wa me ye hu se na wo ye bia e de ne si kwan se obeka se masa se ye se ya kane na bi afia wutim obi ye but mra di wo ntimi nka mra na ba se no be kire mimi hu so ya no akoka ne abati butu so a se ne nanu ho no se mra ti kwa bia ya chi wo mo mantam ho ba bia na je se ko he mra ntem mo mpa nai ya sese ye ni ye kasa bi ye hununu ni ye hotsan awra ho papa no ba fefefe nyame abowo ama umpoku ya se be man fani agro no no mbi no mfa ase ho nso so ata brush wo se mepe me yanko ba shame on you she o she adai
na mu gu nipa ho fina akɔto so wo be ya maame bi kura de kyese wa ya ma ne ba be ma enso so akwala wo gina JHS wa akwala na fo so ada ne oba bi kwa akwala no nso ye obeye adro sembe na se de odi echesu ne odi na maame kura na ye na na obetia no na wo be wonwe so se na nto asai ontia no adro sembe ni wodi be ko school de hadwen se se bere bi ma ya wodi kofra okofra nkwale we in schools no amania single schools na especially yesu nyina yes asem yo sure yesu nyina element ya already ade ni wo school no ma yepesi etu ase na se musa be ka chese emfanya adwuma na se mu hye mu kena wo be ko school wonyege wonya lesbian amra no aye bi enkwale supi de ko supi onkwamro se mpesa me da me ho be ma America akwala bi no yes awo mo talented way ni bi akwala be ma fefefe enu akwasesa ne be ma ye no oba de me hu anu me story na me raho e dey rahosam no alofo yemfa wo manfo daton de nto am so mo na so ye mumi ye betena ha som abusuan ye de to so de na ye kwa kopiem e wo MSA Construction Limited wo se for danse hu nsam nyina bedan wo no si ne kama emfa ma wo beboa mo akoma so fie wo akoma so dan ya pese wo sie no atumi abam e de ama ho enti obi se o se efie baby na pese wo sie abansoro efitia offices ahodo factory anase mu de he ni nyina da wo de hu nsam kodan wo na obeye ne kama ame ho ate anije abafie afi wasi fie no awie no se ye atwi nsuo ye atwi ajanan ye atwi nyina mankania ye siesie ni painting ni tiling ye bo so ceiling bibi biada no so be ne kama e dia ma wa e ho entich makra na me kan e bia na wo de ne de e ye fidada wo de koma wo bi na so adwuma wo ye no anhye da nkoyie entwaye wa wasi fie re so na so twa woni hwa na wo bu afu wo bu afu e ye yesa me strow enka achima empu fie no Bobodi ansa obefra himself obeba obebem ababesiesie bibiada edan ne yebo so ya mo so yie amensuo to na enwunugu ye betu so aye no foforo de amawa onse da moka bia enyina monkane atwen ayanse da anya ho ahoma yie ya ntoto ho nyoma nyina yie edan na ye to ta sese wutia so a na gegere e kasa se obabo ne empanom eno so no yetimi asiesie ne kama ya toto atintim mu amemu ye pampe e de amam eno timi so ba bia wo bia no bomodi ansa befre won na de wadansi hu nsem nyina ato won abem wose ukosi ufie de won suo mu asesei ensuo si fomi amo abem bua no sonso no won mo ho akwankyere fra won 0244843480 and 0202282888 Dr. Samuel Magashi sia magania magashia ena yihu amagahoho wo amagana de ya de stroke ulcer asthma ensano wato muntenta wudi hye bia tomotenente waye nwai hwese de didi peti na nanom nsia du nubo ne okeka bom no wanom wo kidney yese ho aka wo na ya hyase shetafo kambu bra Dr. Samuel Magashi ho ewiase pa de se wa unwumadi ani hu adanse a anye na efiri ne efire me ka se Dr. Samuel Magashi ni nyuma pa wo ye yenti abasobode wa ji bebe kakra de the whole Ghana everywhere you go everywhere you pass Dr. Samuel Magashi ye won krobata bi won kra obi watakra de honhom niema sorry tia o de eye gold hawo de eye awusuo mu hawo de eye no me de eye hawo bia etete wo yenko so amemazi macro Aye police house Canadian hwe ni mu pe enkran ye wakaso prison junction Fred Dr. Samuel Magashi oye adwuma dadi kwa wie memene da no pa no nwotwe ni apo anwumre no nsia e was 0544 580936 and 0547 044307 obajoso Abusiane de ni etremo wo Dr. Frimpon Manson na hweye o tete mofra herbal clinic wasinyale waben na aba be hye wo so wani hawo anasa hunamani eye mojamu anasa osis yade bia de flu ti so kosi na so ba so no e de ama ho enti se wani no na glaucoma anasa te abasiso o hwa de awu hye da enhu ni yie stroke ni de yade bi e chewo anampo no pressure aba be da wo so amesro osebra
na won so no ntentem so ema anya sa tete ho saa na nneoma agensam e de ema wo ebia na yade ye ka ho asemi wo de akiri amaba mabu mesro doctor ye kra do se oba se ne etie bia da obehwa no ama fa hodie so aye odia enem nsan yade agodo akwakotia dore ye edi wani no eno so de dro beka ama yade sa aye odia wa ye mere e wo mpam so ye oba so ye bema enuma nheda nkoye enuma nheda ensisi so eno nti ama wo mpam agudie no akwa bibia ho no mo doctor se brave na onsisi babia kama emfa ema wo asunsumu yade ya tode ato so wakono honamania enko esunsumu de wose bra no nsaw yade e wo sunsuma fam na se ebia wo bi na ade yade bia to so anampo no wo se wo nioma bia ye bonada na back to sender ama ba bia sa ha no firi ba ye bia no me ne atete ni nyina asan akonachi enti bia wo bia no bobodi anso be fe doctor sense wo ye ka do so be je so ama wo ha na so no so de che na ebu komu no wa sha no e de amount for doctor 0240 833 297 Dr. Chirakwan ewo tano so a pachapoku krom eje mensa bo nso mu ha e na abehunu Entrance University College of Health and Science Tobinco Group of Companies penny and ye dwamtenani wo ho chairman amoto ben ese yenkancho wo sen awa bibre atoye mu ha we ni yankrankran suku a doctor of pharmacy wo ye bie na woni Kwame Nkrumah suapo na akọ ho abom anu nti frɛ wa bra admission 2022-2023 guso ekoso e was 0509 086651 and 0509 086631 promotions roko ekoso e wo Prestige Electronics won matena ye enti bia wo bia na basene ko na ekoto ade ne enche wade bi enka ho eye home appliances ene won mo eton o enti wuto bia no ne eche obi e de aka ho beto bi ti say TV set gas cooker home theater fridges akese ne nketo ne nyina no ebi o ho no mo sanso na washing machine ne ekeka ka ho wuto yi ne eche kettle ye eche iron ye eche blender we no ne ye nton toaster pen drive no ye de chekwa enti wuto nneoma enum ye beche wade enum e de aka ho wuto ne nyina ye ma 1 year warranty na wo de ekofie ko use won't chima waba ni esese ne kama e de ama wo ye chira kwan e wa Abrepɔ junction ship mu fre 0553 319 455 Twins Powers yentafo to mission ko a agent re ha e wo Kumase ne montene so ewiase afa na nyina na wode ne ehunhum ha hunhum awade hunhum mu dadwene ye sho ba ye ni so wo be so utu kwa watra ya emfa hunhum awade etete woni mu yade ne nyina no sesa bone kachire bone bede na kwasane mu Abrepɔ highways broni krom na ho ne yetena se adwoda no pa no nsia ne yapo anwumre no nsia ebnada no pa no nsia ni apo awiadu mienu ene fiada no pa no nsia edi kosi anwumre no nsia kyerese abam kofi ye adwuma entafo tumi ye adwuma memre da eye otena no pa no nsia no no mapo awiadu mienu ye wo WhatsApp platforms a eye mpanimfo ahoho enipa a wonu mu ni o man mu ye ne o mo boso nkomo nam so boa wo mo 0248 69 9898 and your normal line is 0244 816785. Twins Powers was sent out to me. Isaac Paint Enterprise make confirm a ho na kwaji paint papa paint ya odi twida ho eya febo paint ane bo no ewo fom paint ya otwa umoka de biara da wose paint mo asort na hye na onsa beka bie enti bread na beji bi say emotion paint na pe oil paint DTM semi gloss satin extra na se flat e na opa ebi wa hye wodmo e honko na benya paint ya wodi twida no na se emponka e bia ba bi hwehwe a etimi boa e hwa no esili ho e ma chese hwehwe ni nyina ejai enye paint na di twida ho na se nsuo to na pa bibi de drafie no ho esanse nsuo betoi ebe wohuru paint nyina de akọ enti misra wada se mo ye enwumakuo wo ya nkwankre abusua mu pese mu siesie fie no misra mo fumani nchemo Isaac Paint Enterprise e bia na wasi fie na si ho no awie na so wo kaka woni se paint be kro na mdi twi fie ya ebe ye fe be me fie na ya kodo ko Isaac Paint no ma ho akwankyere wona kira kwan e wo kro from Tipsy Dan mu na behu won de Chamson so controller house wona ka fam ene bosom Fred Dr. Azeman 0243 975756 Alhaji Siribe the glaucoma the cataract and the trachoma doctor wani na yo ya ho saya de mbobo oswa ko hospital be ka cho se mu bi e na tete wo
entna se ema ye mfase kan kan wani na nsan na wani aba ho so alaji sidi be ani yade nyina mu kenkwan eno no se kwaba ne se wani ya wo ya na wamfa ho na de kofa ba bi fofra no no wala eye wona wo mpese beko etimi ka se ya monto santene ewa alaji sidi be atena ye na kwantuo mu hawo no so fakoda no huhu mu niema na esowiti awa no pa wi anwumra na dwodasuo mu no fakoda no enamu mrayo awade mu chinyo show fani nyina kwada no be ma bibia daboko ewo feso na monzongo masalachi feso na monzongo masalachi fralajo 0240 99 43 62 0240 99 4362 obajoso na edusa heba product na mekan for amount was say madansie nie wonu madre bia ebeboa ma wonso adi adansie obenya dansidie wo bisa wo sadie na ha odi padua no honam ya koko na etete wo watenka ateko se bema mema sam enheda ensipi ensita enwuma enheda nkwa yie kura ma wo nkasa otenase a na wo dwene ho ayedadwene kese da wo so woni kamafo onyu obi a wo kan asamache ne sense wo dwene so wo kekan wan sha no wasem eda bontene wo ba wubu nsa wo twaadwe wo woni ede wada ne calendar wo ne nkofo kenkan wo misro bo modi anso bepe edusa heba mischane bi na wanonom edusa heba capsules so e wo hodomum enti wuntimi eno mischa na capsules no obetimi anonom ama de atusa nyal we nyina si usisi no a wo koto na osode agisi ehwo mu se ogina na se pese koto a gisi eno no asensen ba we e hadwene ye pam bo modi so be num bi sanso en edusa malaheb ebebo ama malaria yade no afiri ni padua ni mum ebia no wasase ehunhu niema bi woni padua ni mum wonum ato enema nheda nkɔyie adeche a asa wo yade asa wo nyade otiapo ontiapo ama wontimi nkenti ho enkɔ adwuma so adwani si wonum adon sa wo mu saa no asɔde kɔ mesro bomɔden asa obehwe mogya ni mum malaria dia na wape edusa malaria bibia nonom na wode etu ase na edusa herbal ointment enu edi muntintimai pa waso aposo na ya anase ya na ananse taachew wusisi ehunam ya wukɔ adwuma na so beto se pam eto da se wo so de adwade mpo na eya semese so hunam nyina ya wo ya ase abo ebe wiase na de hye hum ni aham wo se na nadweme koda ye e de webu ni nyina no eye hunam ya ntia mesro pe edusa herbal ointment ni bi wokoba fatwitwi wanya afa na wokoakopa obi na beti soso ene watwa ma wa fasasa honam neda wonsode no na ahoden foforo aba baabi etu adro bia wonsa beka enra bi wona tena kase no ewo soame macro Gwai filling station hodoma frɛ 050 011 0115 ofra osubedi adanse new engineering works ye Master John Sano ye ka ne sano se na ete so oba pankwan no na bankasa eti say air conditioners conduit and pipeline refrigerators and washing machines fa ho nsem ni nyina kwada Master Joe ewo new air engineering works anu nti yankwa abropokase County Hospital Kumasi Girls Senior High School share mu pe 0501 80 90 85 and 0246 48 06 17 Yabajoso